Tinya mfia no wei e na ode be pay asem. Aha. Lumba kure ko pa konnya di wa nyi disika. Ode konnya ne maye. Abusuafo'S, ye mamu nyina akwa aba embra Nyansapo TV. So, se yakase Nyansapo a na waje me so se yesane no badwemba ekwan so. Ene so bo adadaro ma yesan edi ehia bio yeguso ayedi nkomo. Se ne dedi kan wo hwe ya wadaro ma subscribe to channel no efa emaye like comment san share ema obi biara enya bi enhwe. Notification bell no mi aso. Se be abibia de bi for tumu a kenkran na wo di kan atikra na wo di kan ahwe na wa comment ne kama. E wase wo so e da ma me comfort black e wo ye nchan ene so ye bedi enkomo ofo mabai ene enkomo no nya botre ne tie ni nyina ofo Nya ba akwa ba mejo so minya mi sasa munya mi so ho edin dada amiri bi ba na mirika na di free pony susi na wonya mi dada ya da de bia ho de wo ho so ye comfort dia se die nyina ne problem die nyina ne problem wo den de pom wo nyina na wo ye mre ti so penua na anyini ni bi aji kan ho den to kwati nya wo soro na no ena so sen de ehia bi wo na ye de ko so ya minim se to park asema na ade ba na hwani to park Abusuapanyin ye fene to park ye fene Abusuapanyin Abusuapanyin to park no na nnam ho tinya me kwa na meka so de wadi mu bi e body ni bi to park me de nyam na meka ayo na e ka ayo na sa no mo ka se Abusuapanyin ntimi nhye coat enhye in the green enfa so how papa enfa nkokwa na odi hye dressing obi a odi hye ewu otutu ntuma eno kura nka ntuma no unim titititi de na mwa awiwi antokura dida mu no ene ehu to ani abre ntuma atete ne wa hye fie hwe ayo na nkam ya ho asem ne ya bai but the boss na ma pa mo so ka o ye last se ntuma last de pa last ye de la no para no eno na woni bira na wakoyi aba what the boss na do chentam no Nyansapo TV ene ne kasae ene ne interview ma ne chechire ene mamu je be pese be hwe aba ansa na nkome wo ho bia na ye de ato so matia nana wadama na yebusa biom se nana no makasa wie ebetimi atwa wa ha anasa still abekọ ira se no Abusuapanya me ate ase se entam no ntimi mfa mo so because o ye abusuasam nti wo de boss wa nti wo se nana mo hwe na yen siesie ma so ndwenye de emra ti se de wo ho no ti Abusuapanya ntimi amfa mo so because eye abusuasam nti ase na anya adwuma ti nana mu guso a yesiesie ma so ndwenye de aba. Okay, let's say nana waka we kra na chese entam no kra na eni kwan san kama me akoso abempa makra waka ntimi nka se ko ni kwan so waka ntam agina ho se entam kese no waka so what you say because wonu na ni nua be ma no no na wo se usu ya Abusuapanya a ye nyina na ye de wato ya no eno nja so kan yensa gu ye ho so na ye Abusuapanya nti so what you say nti kwaye mu duadua bia wo ni sibire na enso no wo se bom tu dua bia wo ni sibire what you say nti wonu a odi ni nua be ma wonu firi ma me ko papa ko wo Abusuapanya ntimi nka se ko hye yi a wonim ho hwe so what you say nti afi na namama eni aden ada ho no ma obi ate ne ho ase ana ene na wachechie mu no Abusuapanya afa amoso se na ka wo person afa amoso no wa afa amo se do opera sumdie okofa no we se no mo pere se ne de asumdie na wo pe na be firi ye ho na aba o ne hwan hwan me ni nua ba brempo ma se do ko ka ho me na me last born nana me na me last born de fi mo ho na aba momo ti ase se asumdie mara asumdie ntimi ma dabi se kwan na no ro ya de ye fa so na ye ko kantam onu mi se obi kantam no wantimi amfa amoso a na che se de nipa ne kan ye no kore wantimi ne ntwema nzo ho ma ni dibem enti se ne de bibia wa ye ho na emom no ye be ka no na se to asumu a wo so wodi so de ye be Friday nhyiamu na mo be nhyiamu de ye be ka no e to asumu nko ade anya se bia wantimi amfa amoso nti ye ade enye kora na o so support ye da bi ena won se enye mansem no a ye de kantam gu ne so no ye se ye pese ye hwehwe ye bra ewu ni ye ntimi nsie nipa no abra ye hwehwem ko se okọ abrochimem ana sa Africa ha nyina se ye ka se obi ye legend a na se ofiri mu a o se nya ade ekun no so ta se ada se Lucky Dube etuo na kasa no friends we Ghanaian no Michael Jackson
Michael Jackson dey so no nye Ghanaian no ye onto abuchiri sa. Da boy Ghanaian. Michael Jackson Ghanaian. No naturalize ye. Ti say no ba naturalize. Ayo. Ono kwa do person we buru ni okotwe ni. Na bi kura se cancer. Na bi se cancer. Eso se ba ye hu se nye cancer. So ho. Enti legend ewu a, e wo se hu ade ekun legend. Na what you say autopsy no my na ha so on jin tu ni na ya se ba ko. Eni pu nyina kire de ekum no. Omo se dey. So far de enwanyante ye bo Abusuapanyin fam e ma ne medeja. O medeja de ase enim. Wa ye hwemu ni enim de a, si enim. Na station ni nyina wa he, doctors ni nyina wa he, hospital ni nyina wa nkran. Da be kuma se su bi. Emre kuma se so me ye bi. E be ye kuma se so. Ya ye ho a ye papa ye nye furi. Ya pa wi o pai ne ye ba ko pe, ye test keke ne ye fa. Enye papa. Enye se we kwa na okopai, we kwa na okopai. Eye ne nso ne mu, ena ne nso no kro ma pai rompo mu nkotu. E de 3 mi wo ho, ne sin wo ho, ne ketrema wo ho. Tade na mprensa munjintum. Ese nya report bia. Won wate de ku no. Me te. Ntide ne nyintum. So for fam Abusuapanyin fam ma abo. Ntide ne nyintum, ntide ne nyintum. Ti kama mi bimpo ma pe se ko betima kwa Abusuapanyin. Dabi. Abusuapanyin kra ya nyini ni na nka kantam gu no so. Ayo. Ya nyini di nka kantam gu no so. Yo. Mate. Munye Abusuapanyin. Dabi. Na o ran hu fia no na ode ma no ho ne de. Esumje fia no. Na wonu mi se sa peg na ode ma me nua ba no. Ada mehia Abusuapanyin aye no mebo no so tratika. Ade na okofi me nua ba. Obi afede wo fa ase. Na wo fa ase me so me nua ba, okofi na no obusa me. Nya busua kora na. Se no person fe ya no anka kwa no de be fa so. Wu di ani, ye kan tam do be fa ya fo no, ka se ya gimi won. Asumje ni. Jama nka de ho ne mo yi firi utirim de. Man nyina adwene se wa fa ya fo no nti ati ne ma ase simple. Ifia no kono. Fa fe. Sa na mo de mfia no kwa yi Yesu ma ye no. Wo de on fa mfia no ma yi ma wo. We nyi yi ma. Ye hunu de ofiri badada. Ye hunu de ofiri badada. Why? Ye dim so on pay asem dada. Tinya mfia no wei e na ode be pay asem. Aha. Lumba kure ko pa konnya di wa nyi disika. Ode konnya ne ma ye. Na be na wo so na ye kasa ne anya satam na nyona na ye Abusuapanyin. Bi wo kasa satam na nya Abusuapanyin. Obeli su nya Abusuapanyin, nya Abusuapanyin de entre lumba na ya aka. E de entre ye bo okon na busua de pe ba fia na mbotugu. E bi Abusuapanyin na wo ho kan. Me se wo bo se hwe sa konnya na ma mfa ma ye na ho asem beba. E de so ho asem wo beba. Me se tokwa be si wo sa konnya na ma mfa ma ye no. Wo de obehu. Hwe. Nana. Wo so onua ba ya chi ma mo so na ye ketwa. Wo so onua ba ya chi. Na mo ye bi. Last board ye ho ahomete. On se be ma de be ma. Be ma de be ma. On se lumba kura ka ba bi so de na jam. One thing so say na ma afu mi ma chi jam. Na nzone na ma afu. No say ampia bonten. Ya nzone na ma afu. Ya ko hwe ni cassette mu ni ahwe. Se no ye wa mpa. Na bi bisa. Ese mi chi ma adwen so. Me hwe the title Abusuapanyin. Ya ka so bi ya Abusuapanyin a. Ni duma de ni se. Me fa kwanya ya odi ama me na madawase. Na mesre ahemfo na Otumfuo de asem wi aba ama wo mu. So mo hwe nka no. No nsem bia bebusia Abusuapanyin ko mo musia sa ansem na ama me. E ma wo. Nsem benza. Abusuapanyin na nkasa na wo so odi ni gina bre pa enesen e wo abusuanim. Wo so Abusuapanyin wo gina bre ni se enye ba bia na wo se wo sore na wo nenam. Utu bofo na bofo akọ na ode nkra bre wo se Abusuapanyin suma wo suma me de amane abebo wo ya Abusuapanyin na wo ye wo hene o abusuamu hene ene wo da ben na Otumfuo sebe ye wura asore se asem bi asi ono ekop information di abada osuma otu bofo ye de nkra abo na de Abusuapanyin de da bia wo nam ha na wo nam na social media na interview akese na wo ye dabi to ni wo kwan so ye interview dabi ni wo ha so ko be bia so dabi o se ko nya na kasa mafo se do fa bodyguard na o se ko fa interpreter so ta se na ka asem bi okura na nka okoka na senye ne kwan so a na ka Abusuapanyin no e bia okura na wo hye dati o eso betima ka hwe kura ma di su no ho se ntokwa ba kuro mu a emema no ko se sabo no mo de amamba na ma na eto me ma ne sabo no mo de amamba na ma na eto kenye me ma no mo se mu ade akọ kuro ne ma kuro ti be ma koto bo ko ma nhia obadifo ti me ma na mo ko se sabo egumata lem na ma na eto ti ma na gina horo mo to na so mo twe abo ne ba no mo de bro wo mo mani hu nyina paapa ne etima kwa kan asem no na wo Abusuapanyin mom na wo to bo ne ma na gina chiri ye nya ne sa so ti ase eno so abusua ne ye ma abusua abusua ne ye ma abusua so ti ase enti Abusuapanyin so mo busa no ene ma bi wo ho a ono ma yi ano ma pele Abusuapanyin odi court e mo mu ne ko court ndi ho hia pa tense Abusuapanyin ye kwose ayie ye kwa ye bi meet ni kwa so okobi onka ho
na funeral committee so funeral committee pra won tina mu bi esa se yi ne sinchen ne ya na na obeti committee na mo kwa won ya be bo katachie ye say ne ye say ni na utim nti so de wuti eche na wuji information so that's here ye nhwe say mo de me fa santen ne example say nyina dan santen ne ni nua ba free mu ya ne ma na yakọ o ye ni nua yie no committee no mo de yie na santen ne tim dabi hwe ba bia na mu ne wo hwe ba bia committee fo wo ne hwe ba bia santen ne tie wan fana ni si anye dai ankoko so that's here uji committee fo didi a ade na wo pese bia wo tenam dabi I was here the bebo. Yan say, oh, that be way achia. When you say, now we are paying better team. So the what's net. Na musa busamanyi ma me say. E say ye no bosia say na wakope. Da ho. Na be fe busapanyi kwaje bosia. Na so na ko so kope. Be na fie bi wo ho no mo nya bosia. Ye bi ba fie de bosia na ye. Nche busapanyi ne fan na wakwaje bosia. Da ho say bia wo. Ma kope bosia ba bia ba 10 billion bi. E dia abeka de e na awotwe da no. Yenya ye ne ho enti ne ye pese de bia 15 billion na ye ye enti makope 10 billion abeka ho ye hu bi e bia na wakope na wonti fa meto abonte se makope a ye o ye e bia na wakope efunu safo akora wote social media age na esi akora de amfiano aba asumdie emu ande asumdie asumdie na le won pese asumdie ba kora o asumdie ba na yetimi ye de lumba ye fefefe 6 December yi ana 6 December yi de wonya cancel 6 December yetimi ye kama na ka bia ye fine 6 December ye cancel yo se duru ho na se yetime hunu de okun yale ekun ye nua be ma no na ya ye nhihye nyina ma ye nyina yakoma ato a na ya ye ba nya we nyina no be se de mfiano ba mi de se akoma no ba fomo akoma na onim se ye papa ye Abusuapanyin so onso sa na so e de ntam kese age ayi pakoso to pack hene eto na no me das na de na odas ye obi de ntam fa se wo Abusuapanyin de ntam akobo pakoso hene ene mesere ne ye de no mfa mo so ne se ntam onimu ana ne a kire no se ne kofo ka no mo so woni se wonimu ntina wo so de akọ enti onfa mo so ne ntwe manzo onfa mo we onfa mebo so oso pasumdie ene ho so pasumdie ene ho so ye pasumdie nti oso so pasumdie mra wo yi ntam ne firi wo pasumdie se de susumdie kuru ana wane ye nyina ye no ma no hwe ewiase won di besi bia ye Charles Kwadwofosu wa kire se wo be ma ani ntina akasa na wo to ne bedin ani ntina Abusuapanyin kure ye na pakoso akonwa na kalumba ekodi a ho nsem bebrebe a wanfa konwa na amayan a ekoye nsem bebrebe a ne ya aka na o ma ekoto odwan kura se Lumba akasa tie na o ma ekoto odwan ade che na odwan na wu obo ekwadu se Lumba abo na sum ti na den usu ni se nipa na nyuntuni na on se wahene bi aba social media tenten gram bi waye rasta bi so wahene si emfa rasta nya konwa enso se wo gafe na mpanyifo ne betena so na chense konwa na dia ma wo na mamle kwan mu so wo yi utri mi se na betumi ahemfo bebre mpanyifo e kire so ati ase unim se nipa na nyuntuni enti obi nyuntuni na wabona so won ka busua ho waje gini sika sa wa mara nya konwa no ama nipa na wu on se konwa kro na wa mara ni no se ho aba asem ene da wo kantam na me bomba ye se on kantam so wahene ni nya busuani ana me pe no on kantam so nya busuani kwa dumbo no se wonya de hie enti me bomba ya se odi manso na entam na odi akoka no on kaka se mine first pa akoso hene enya de hie eno na me pe kentam we meto adi se Abusuapanyin tim di santam we boba wahene na kemeto case na di se ha de wadoje me ko ha nje se ayo e bo phone so ana entam no entam ni me phone so wa na what is what can say but so can say and dey atani ye kan wa say ye wase dey buta ebe no dey born wase we dey ntiro dey onya de she asem na me pe no e na no me dase onya de she e ba ni say no onya de she na botransa Abusuapanyin ye si wo hene na odi mutintima ho so na Abusuapanyin o wo ye pakoso Abusuapanyin na me wo video a wo si Otumfuo abrempon pakoso hene pakoso fense Abusuapanyin Otumfuo abrempon ne wo ene de Otumfuo abrempon wo hene ni mom ni nya de she ye chas na se sent ko ntimi mo na na amane ntimi mo ne wo fase ewu hwe wo hwe ntam ni mu a me nua ba ka se ofa ade no watu nsu na gu na de ahaban ahyem asam no na aduru ho no siremini be se dan duruwa ya dan duru ho aduru ho
Nti dana na aba no. Me say yewe, wa hwe de beko German. O de ifuni de nya fa ko German, ye ni abro se be ni wo ha ya. Nti nya abotransa. Charles, o ye adwuma ni nyina simple. Na de na nti na ma hu se we ni we ma adwuma ni ye simple. De nti na aka se we na ye simple. Charles ko jofosu. Wa ma abusua na hunu se ade a omde ye na ye ne ya no. Wa wi bibia be si. Me se pa ko so akonwa ya no wa mfa akonwa ya ma Charles. Ti kan sem se wodi enye ye na den na fa. Na de odi di ye na nya de hye. Enne na obehunu se best 20 years ni no. Afa na obehunu so nya de hye. Ede na asie. Ede na asie na de wo hene mu a onya de hye. A wo so bo ho nsamra ne se pa ko so Abusuapanin Otumfuo pa ko bradia. Ni pa wu anu onwu. Mi security bia be pie. Dana santa mi eso yenye hu adwuma a wontimi nkobɔ na amane ama yensie Lumba wone na. Dabi. Na ne ntam na kan no ma chindedua. Obi na nya ma me ka se Abusuapanin ho na chindedua. Mi ede de mi. Komensia ntem. Chindedua. Mo de chindedua ne ko yensia ntem. Na obi say me say sa video ni mi wo na me say dey interview. Ye interview, I ma hwe bi interview. Na obi ye pakoso hene na obi na no kai. Na pakoso hene on famoso. On famoso. So no so ye de hye paade a. Se Abusuapanin so onya de hye. So ye de hye ampa on so famoso. Ti be si se be he onya famoso na so. E be so de boso. Se ndia wonu pie no ndia akanta ai bakwa kokanto mu kokohia na afi no se ya che Abusuapanin dedua. Enti na ohene ne se ya to ensa afre na se ya kantam. Enti no ena se kura ya kantam agu no so no okwa ye wontimi hye ne ho. Ohene ne ko ye hye no. Ohene ya kantam ato so okwa ye wontimi hye no. Asa injunction. E kantam to so na de injunction ato so. To be yiri niam nyina se ohene nyina gu ho. Ye wia na se otimi o ye de hye ampa de da ko nyama na o sa hye no. Kese bia ye besie Lumba'S so na se so ya asem no no. Sentire ka se nya ready sa season na mo kan. Ye nim de ya kan. Se twena na mo twom. Ye nim de ya kan. Na o ka ho bi. O ka ho bi na unim de na wo ye. Me ye last born. Enti abusua na metim bi. Ye last born. Na wo ye nioma underground. Se unim Lumba papa. Se unim Lumba papa. Me ne se papa. Mo se pepe. Me se papa. Ayo. Na ye na no mo tena asem ntam izu. O mo tena se di asem. Emu de he. Friday de be share Abusuapanin ene wo fa asem fi ano di. Na se to park me so man na rasta bi wo so che no e rasta dada. Nkofo na de ten onye rasta bi. Me se nkofo na de ten. Ene de bi kan se ne de wasem beto. De ten fi de so a obi a twon se ne abasa. Rasta na man na beto se wanu mu wi da na se se. Oh no we bi ada. Na ne de Ghana for so di rasta da do. O de ya dia se sa. Se video bi rasta na na eko. I ne editing ni ho ahon. O mo be ye niam pa o Ghana so. Ya na no mo metena se no na wa hwe a sen na. O se ne de on se Abusuapanin se ontimi fa mo so. Enti no ye be hohoro ye ho fi. Ye be dwale Otumfuo entam no. Ye kan ye no. Ba on se entam no de ye wanya aka. Me ma me na nya aka. Me nua ba no wanya aka wi. Ne mo Abusuapanin entim fa mo so nti no. Emu aye ha. Asem ni mu aye ha. Emu aye ha. Nti ye be ye mu ade. Na afi ye dwale ye wura. Ne yawo na ye de kan asem no. Ye dwale sa yawo no afiri bo. Na afi committee for no aka asem no. Na asem no kura na ye kwetena so Friday no. Ise no ye nhihye ya ye ne de kwoto animu na o mama ye kwan se ye nkonkwo hwehwe de aku ye nua no ne botaya enu ti de gina so kantam afi ne ye kwa akoye na ya hwe committee for no mo mbedi atem no ye hia wo mo sa committee na Abusuapanin ti ya wo de be ye ni nyina ye hia sa committee for no ye nua na ewu ye hia obi ba cheche ewre se wontimi me cheche ewre a ye mpu be ba kakase pipie wo am ye bofu okay baby ana wonya busuani a committee no wonka ho ise busuafo na na committee aye ba ana yi abusuanim committee abusuamu krache omo mani eden ometima hwe nsa so obi yentram obi mesisi ye ana ye bede omo committee to omo betena ade ayi ho ahwe amaka no pin bibia akoso so ana so obi de ade e ba be che abusua na omo behwe atwere wo kratem nti wunya de hye a wonka ho emma ho why emma ho atiase na wo mo ana yesusu se omo ho nyina no na omo nya obi a omo register no mai atemdidie ni kasakipie we wa ha obi bia nwu mo ntwen mo de ewu ana mai ye ne enu ewu why mo di agora de beko German German ye nyanko he ya ne be
Ayo. Nana. Yen hwa de be. Ye ka say obi ye abusua ne ti. But for be ka say pillar of the family. Ye ka say obi ye abusua ti a. Sa nipa no. Oye hwan. To park nka ho. Na me mo to park. E fina ba na yedie. Ye say obi ye abusua ti. Sa nipa sa ba sa to park nka ho. Yo de on ka ho ade kire me abusua ti. Ye ka say obi ye abusua ti. Na wo ye abusua panyin a. O ka nipa bom. On fan sem hihye ni tirim. Oni nipa ntwe manso e wo abusua nim. Asem si ya wo na wo siesie. Papa oboni o. Ye beka. Enso so wo abusua panyin wo no bo hukra befa so ani tie de wasi abusua ni nyina no. So ati ase to hwe ntam na me sister kan ye na. O se ofa. Ma me de egya o. Ade na wo di ani sa. Je abusua panyin gina bleni. Ni kwase e kasa kire wo. So. Enti na wo se wo ye abusua panyin a. Wo kwa befa so beka abusua ni nyina bom. Obi ko wo kura na oni kunu a so ahwe akwala no so ati ase akasa ba awale gya ye ba kuna ba fa so obesiesie na imo mawo so panyini wo fa ase so gya awale abafi a ye nyine ntena fie ablawu nim se ya ware no anadwo bre na ankasa sade asa to ba bi ma ne na ade chinya peka fa ne trem ani ko ni kunu ho kotiem minua o papa ma ba o yira ba fie e de na asi o wa fa machi o wa yese misrewo we de yanka fi usiesie na amasiesie a wetima sa ko dwa to okuru mu hene amana bam se be ma ne se chenchena won wale a afi ni agya no na wo de ba o fa ba gebra agya woni edan wo ho ah agya ono akro betima frere kun we yire na wo so nam ha o busapanyin nyesa so ta ase ka busuani nyina bom akwala opanyini o se obi kura school fees ba na se akura bi wie school no ne nam fi a wo na be frere minana bra se na ni apostle ana ho aba no oh, ma me kire wa ba ne mi o. Na na mfie sa me na nsem me ni hwa no mfie ta. Oh, ofa. Na wie school na. Ah, ana won kan kire me. Wa pe bosia. Na de ne ko. Wa frɛ ne maame. A frɛ ne papa. E di na asi. Was oh. Bi akora na wie school na ho. Ah, ana won kan kire me. Abusua kokoo no a e da ha no. Kwa kwaje bosia. Mo fa akora yi nko. Ete a nipa ofro so de ba ye de age bosia. Wo de wa wu didi. Obi okura na ne maame awu. Ama akora na beka ne ma abusua panyin wo fie wonfa ne ho wona nam na ne nika da ne to wontimi nya hwe na wa wo se esoma no kla so onkoto wi mbra onkoto nsambre o dia ogogoro wo ya abusua panyin ade sa enkora na wo be se wo de woni adwuma no kora na nka akora na won se ma bi bo onwom emre afini kakra na natabi obo onwom bi wo se abusua bi nsina tu ofa ona hwe no ona na atutu da ho no fa de wonni sika mpo a de ode beto anka de emmo so fa boafie so fa boafie akra wie fie na indomi kra yefo emba ya ni na wo sa ba bi akra de ne ti beto mpo so akra 16 years what be ma so because of ni ma me na ewu o so fa ne hwe o so fa no hwe no tutu sa ne me ni na so no fa wanti manye sa ne ma we nyina Ghana asante mem se di o fa ase di o ofase de yamba ye jade ti o fa wanti man hwe nkola ya ba asese wan edi wade wan eni wade wo baba wo si atale si wade abeyi akoto na your friend si hata ayo afa no fa se buru eni akun ayo na na hwe abusuan bi timi chemie abusuan bi mu timi chemie no ese mu achemie no efa yeye efa nyeye we na abusuan se na ye ka family pillar ye de ye wo de ya mo kan ya mu achemie no fa de ye na me akoso se wamba afie sa ama no ye wo aburo kire ye hoto ye to park side e no ye sa ono ya won wo ho nto ono de ne mani aburo kire na me nka ne sei na nko be ye sei nti because mo wo aburo kire nti no ye mo sa otan no de ye ene ya sa gidi nti ye otan otan ni ahoya otan ni ahoya sa na wo hu no anti no odi ani no na ke be kan tama go so won so bi wo ba wi ase wo si akan tama go abusa panyin so da Dabi. Your first time I watch it. Me first time I watch it. I was a penny 20 man for almost. Who you are can be a good so. Me na so far so. So far so am so far so. Do no person me do the boss so far the kobo so. Na de omo mu. Na no I can't tell go so ba ko so hene. Best friend no. Onya boten hwehwe mu yie. So onya de hye dia mesre no mo fa mo so. Okay. So onya de hye pa dia. On sentam no sentam ba mu a afa ni ekosi nkonwa e wo abusua odi ka di akonwa no first omde akonwa no ba akurom ho ahwe ntoato aso sa abesi so na e bia na
Me te do kana se. This o gidi pa se. Bibi nkoyi a mesra no mo fa mo so. Okay. No mo mpa ne puma sibire. On say wakonya bebre ho esi a entamba na wan fa mo so a utimi di wakonya wuwa na bushana fo ma de. Na mo de ko ba so de a ye be ka no kra bi ewom. Enya Abuabo. Ayo. No mo fa no modi yie no. Me samra obi o. E fa no modi yie no. Omso betimi ahwe se bebi a ato chema na se bia ye de ni no. Yembo mo. Se timi omutimi aboa. Emwa. Ana momwa. To pack ade a o ye ne de yemwa. Ka mo di ye sa de ansa kenye fe. Na mabwa ha so. Di na ye di yie no. Ma me nkyere wade. Chema de. On say ma me amesa. Wo yen no de ma na ye di yie so ti ase enye sika nko di enye animonyam ye wo bi so ti ase ma me akosia ma me amesa na wondumi ye yo no shira ye ya ye boni mpo no no shira ye so ti ase no wa kire papa ne boni eno na ehunu boni se ye betwe ho afiri boni ho so ti ase ena ye di a chas kodwofo su di ye no enye busuani na bo ano eye nkrofo na aboa ya bonten yo ye nyuma ya to a enkrofo bebre na wa bonten ne da o mase no kwa so ti ase teliza da na si na wo ye hwan no onye ebusuani no ya bonten ma me akosia se wa oba pa se ne bufu a o ma eduane kura ye nnie no no ye de na se ya bonten so ni enti hwan busuani ben e na o se obo ama me ambisa ama so ti ase enti papa ne ye ena ma nipa bo aye enti se nne no wo de o ma me adome wo side na ho awu a ye mfa ye nhira meka mo no me ho ye mma di we ye abatan no mo wo ma mfom so ba no mo dome nkwala no mo hwe yi ina unye ye da ena ka hye ko ka bibi kira abatan fo na ne ye dome wo de wo ade a waye hwe broni onimba titi papa okay ba bibifo enimba tete wanya mfiese won fiire ampeso beka ba me bro 30 nti enfa ne sa okọ school su kakra wa hu broni o kompoda dabi mi wo bi na de efa na de mi adure dabi mi wo kompoda dabi na bibifo so e na nde mahu a won wa de krontia dabi ka kire me ne on se abibifo aho kire nti se ye wo ye ba na se aduane si ja so kra na akora de ko ho a wo de wo jimi no wo de wo hwe na ka de gwadum de nyam de ba ya wo no e ba kasa sa na be fu ayimini bibini bloni so de okọ ho na hye na onka hye na fra no nkọ ho ono abesu nyanza so dia ene ne ye kombo bebrebe so te kasa tenten ne kombo ayo so ho enti ye be sere se awofo na mo won emba no se ye ne papa se ye ne maame enkura ne susuamfum so wo ye ho mama ndome ye anu edi nchini di maku ehira esa adome tiade na wunyi abufuo no mfa nhira akola no na odi abufuo dome akola no obitimi wo ne ba na abaya na wakwa abonten be 16 years okwa abonten one ne maame ne da wa mantem obaya maame na tunipunu akola ne bom wa mi na be ma bi ofie ho ono de ne papa ama ne dan one nuya mu ne da no be no se na tie de no se maame atunipunu no se obra be da paturu ni ja na akola na akwanyem nti wo maame no wasa akola na blabo ana akola na se na blabo enamo so na wasa na akola na se tika akola no pie na obebe opunu mu no bie no nwa ka kire ne se next time wo kwa bonten na time se won sa tetefo na ba wo ho no nya ba mpo tete no nnu de tete ma waka kire se bono nso no amafia ma meda amunamuni ebebe becho enti se maame ne hwa na se papa ne hwe na se wo meda 7 ne bona wo meda ya na wakopa hankore e de ahoma asoso enti ohun se wo ba na watwe ahoma na gikin na wo tiam se wo papa ka kire wo se amunamuni wo ho na fe maame no apie na papa na pie no be ka kire wo se amunamuni mesraw we de o ya akola woni hwe fa che no bon so ja ankure ni ma na yedi na akola na kwakoda ti next time no on twen ma 7 ni mpommo wa kuhia amunamuni wa yusu strategy de nya no ebi wo so a bo se de aya nansesem no nso na ne ahya ase eto nansesem ye beto nansesem amana ko bo 11 oni bekum enti wo ombra o ba na wakọ no ho untimi nko ena ba se ye beto nansesem no so wa de wo wuni fie ba hwehwew ama ba tena se ye ansa ne ato nansesem nansesem so ye futu okay enti ho ne ye be kire wo se
sa akora ye nworo wo bra na one be makoda wo bewu be ma so se ye nworo wo bra oba ne bra na abusuafo nim na ne koda wo be ma be yira ti di hunahuna yanya ti wo nko ho Matias ne so de Kristo adawrumanti wo so watwa bibia ene ye ne te hunahuna ni hobio eni hobio enso hunahuna ne boa nkola so ho ma me be ka kire wo se bot 10 na wo ba fi a wo ba hia papa tententin wo ba hia no so te ase etino wo che ya na wona na apedua no wa chekere no de atare a hye ne se de wo kwa akurase na se emmoa say obi mu a obi asase no de sisi mu ya de atale bi asim no de ade bi abutu o da se kro timi de butu aba so no wa hye na atale ase nipa no na de bi asi ukwan no tu pie so nipa tenten e so ba wa mantem a ba be hia no na mpa wo the next time no ma sa 10 no kra mo bonten na de wo che me ma me Mr. Bre wo bre yo wo bre na woni mi se tete no mu no ho no na to park mo side ne ska wo na Abusuapanyin mu side na sika wo ayo nti ma obi a mo Lumba nuamu omo sika no omo amwa side ha samu on se Lumba bonyum bi o se ankwa me hia yi bekwa wiye so what sa anyum na ma anyum so de mu nya mu oduro bia so de ye ka abusua no na Lumba mo side de na enye na enye kura hawo ho because ne papa kira de na ne ma me kira de achicha fo mienu ti ade kire sika yesi sika ya sika aba de kire mu yes ye pejam kakra mponi na kane na me blasu ni made kaboafo no ni made Charles no ni made nti ade school ni mu ani na de ni mu na adofo bi boaboa na odi kopia bochimem ti no da bonte so fo ase bebe na obushani be no da na se e kire obushani Lumba bo onyo de da na se me hu bi na anyum bi oboy wi enu obushani ti ba se Lumba nyum we de oni ye nti we de kasesa no Dabi so ta se enti Abusuapanyin de me de metan no what time Abusuapanyin metan no so se sa amwa ya na e de tan na ba so wa amwa ye nti ye so ya fa ye ho adwene nti de Abusuapanyin de se na me last born you should when ya by force perform go school na ne manye wa force wa ba Abusuanim abe last born anya me force ba Abusuanim Abusuanan kasa na age me Abusuanan age wa be last born me last born akwa no tum unya bia obi nya sa bia nko be yebi ma te de makama no atum Lumba anyi wunti Lumba Abusuan anyi wunti o say wo ya na be Abusuan ko ni patuntum nim me ya na se kan pese me poda me kan me ma po na be kan me na hwe me papa ye hia se masra na hwe me nua ba ya o kan tam kokoko na hwe ye muma o da hwe ye muma ayo nana ye yu baby akọ baby nti wo fi baby aba baby no wo fi baby aba baby senka Abusuapanyin pese wo yi me firi o na kan be kan ho ba amfa na Abusuapanyin yi wo firi baby a o for so ani Abusuapanyin nya asem Abusuapanyin so ni woni asem ye de Abusuapanyin ne wa asem o ni wo asem an ko de mfia no konkono ama mfia no konkono we nya fe se da sumje na Abusuan no kura no committee for na o meka asem no ya horo ntam no wi a won se bia mebusa Abusuapanyin a o mebusa amaye nana nsembensa nsembensa o de ni nkomonko ye ko na aduru wa meka kire nana wonya aboso no ye nka nsia nsembensa wo preo me mpere ase de o ya amani na no ka we so oprega me mpere e de ye nka nsia na de me nya me ne de me ni oprega na maji atu ye nka nsia ye nka nsia ye dana ye kwa no ye se de tabete no na ne cha na me so hu ba akon ye tabete na ne cha no na so ko tete na obi a eyi abafi a ye ka se ko tete tabete ne se ye guso ye di nkomo ye guso ye kwa o na se tete ne ko ni se nipa wu ofi a 40 days ye di abuada ye di 40 days na o de obede tabete eyi ne mema ho ne nya wo ye mabete na se ye ba owu ye asemo Abusuanan na wuyi me firi wo ye den abeka mesra me abeka wo kutu park wo na ye se ya na mamre wo ho ye de funu ko se fridge mu a ye gu nsa
ye free mu a na autopsy so kwa ye gunsa eno na me se ke ye di nkoma na kodura ke bebusa won se maduru won se maduru na me ka se wo na wa fo so aduru maduru ho okay ye nto aso de mebusa abusuapanyini ne se committee fo no be di asem de mebusa mesre we de enye se me na me hye wo we de me na me last born na wo ka busa ma me se oso ya abusuapanyini enyam bia emra ye black charles e free mu omo de ne hye fridge mu hwan ne gunza ene ye one one ye wie ye na omo se etosi na asem kan se eposi na etosi autopsy ene so hwan ne gunza ye ko pai no so hwan ne gunza okay so asante ye ko asante amamre mu a se nipa free mu a na edene be free fie mpo akwahye fridge mu a abusuapanyini gunza ansa na de mu na fifie so akwahye fridge ti ye ko a ensuo bi ebedu bia de ebegunza aka a kire se ne de hye ba ko afiri mu ti ye so re se de fi aka ensuo no amuna mu de tware etwa nsuo no e se fi ti de aka ensuo no ti ebegunza akopem se e ba ko duru mo kire ye ko ne ye koyi ne ye sa de ba so a ye be se agunza ye wie de ye ko na ye yi efunu no kura na de free ambulance mu no a mo kire man de ne nsa e be ka no eno so ye begunza aka akire kwadwo se aba ne saa ti na hoho de ne nsa e ka no ye gunza so e wo ho ni ye be dware no kura so ye gunza aile se na ne abuso ibrahim e mfom so sa ye gunza kura se na de amu akwose fridge mu ana nipa titiri nko a na bi nipa bia nipa bia ene dwan twa so wo ho esen twa dwan so ka ho dwan ye betwa na da berebe mu ni twa dwan se abusuapanyini kwa bo pa akoso hene amane a o se pa akoso ko ehene etwa dwan ma nkonwa na obutu nkonwa no because efia ba fie no ya kata nkonwa no so se ne de hye ba ko afiri tie ye aye ne bibia awia ya se etwa dwan ne abie nkonwa no so ni nyina nkoi na wo che ya de wo che ya mamre obitimi wu efie ese bia na yere afa na de na yere ma yede na kwose fridge mu bia na ma de na kwose fridge mu omunja abusua bia no ye wo nkonwa wo fie nim senya konwa wo hina konwa kra na wo fie wo ye nkonwa nkasa e wo fie ho e ye nkonwa dan so ena se ewia yie no kra wia pa akoso hene oba peti kuro no omba fufuto atwa akokọ ani dan no ma peti kuro no ifia ba ene de se o ma ye no ma troka to mu se busuapanyi we nyina ma me se enyam bia no ni nyina no akoso ana na pa akoso hene o ma twa dwan abo nkonwa na mane se busuapanyi ye de hye afirim koso nkonwa na wo betwa dwan ma omo no ugu nsa na menim akwa na busua no na nsamanfo na wo ho no aba ba fa chance de ne ko akoma ne ba bia atena so nti aye ne beba o mese agya na manaba amana ba ne na ya de na wiere wa ba ne na maye na se be 1 hour na 2 hours asa na wasa akọ nti o se egunsa ne bo amane se mo ba mo nua mo bibia o na mo kwan mu ba mo hia ne kwan se de na no president yo ba ya sante hene e ma sampa man hene e ko ne mpanyimfo bi ko hia ne kwan sa na tie o se Lumba'S hia ne kwan se Lumba onyanya seat wo ma mama ne ti anyam bia mu mu tabu sepanyin se wa ya na ayo ko se yebre ayo ana wa kire ya de amoye huwe pa ana de twa to na ye de sore kora no 6 December no amamre ben na so busuapanyin ba 6 December ye be ye no mami we pa boko de na boko se 6 December na da bonze se ba be 6 December ni ye ready for 6 December ye pe ni ye huwe ne kwa date na bia na within some months ya ni bibia kansi na 6 December ba so abeda wo de ho be memo aso ate to ma ye hu amamre da se de ntam da ho 6 December de na for so a ke ye wi na ke di bronya na ka di bronya so lo kwata to ye kwa ya di arwa ko di bronya to park ye ni o ye be ni June July next year June July nsu oto no abusia sere be bo ye di na na chi a aye no obetwa akọ ayi 2040 na se de ni enwie on se mami se me na me last born ni die asem wo hu nti last born na me ye bibia no na me sa ye kasamafo
So what I say? Matias. Ni ya ma mo chechira. Ne ade asoa. Matias. Say blue wu ye, me na my be ma wo. E na to park person. And Friday o so okwa mfie. Me ko. Friday Monday ma hu ho, Friday o so. Monday no. Se me nua ba hu mani ma bi ankode ne ma be che. Sa. Tina me na me pedwan na buchapan ni de boss wa me de be ba no. Na wo chiri pedwan. To te so afa mo so na ajai. Ma konya bi kura. Akonya bi abehechere. Ma chechire. O de boss. So nya afa mo so na ye de wo betwa ama ye yawe wa. O so de boss. Yo fa mo so. On fa mo so. Enfia no kokora ba on fa mo so. Wa hene so. On fa mo so. E say de asumdie no a. Asumdie no a. Asumdie na. Na ma menka bibi ketewa bi wa ha. Nkomo ya ye di fiti ahyase e bepem wenne ye posti video bia de ne obeye na ye tama na ye ka kuna ensem no a ene se ne e bia waafo ni bi eye wonkunu no na ye me director on say I Appiah ne phone lines na egu ye production eni mu no onya calls pa titru fira bochire na calls no bebre no aye ye nnuanu mema bi ni mu a omo wa brochire na omo se ye be fa ye yere no mokọ na se ye ne ye yere no moto ho no mu na ye nya ye abrochire nkrata ewie na omo nya hu se ya wa omo awie a enche washa sa dansu ba foforo bi adidi a kire ye okaka wo de ahunahuna a meje ajapade a ye ni ho nyina e na meja wo meje nti omo de hu sa wa were ho won so mo ba se mo benya oba bi ne bi obekọ mo kakra bi a na omo ni aka no ho chen de ekoso ho no nana ko se ba ye ni minim de omo ka ko nyina minim de omo ka ko nyina nana mo ka kwen se pejapade a nke ja lumba won krata mu na me akosua se wa ni last born short ase Matias maja tumpre kope enka ye pawalija ya anase ye pejapade se ye pese ye japade a enke ye de be kokko ni atwetwam na nke ye japade nyina enya japade ni hia ye metimi de mensa hyegem ama ma me akosua se wa se oni nani mmere hwi wo wiase yo na mum ye wo ma bi o mote saa omo de ne ye ken se ma me ko se ye de court nti ne court ne de ye nya nwie ye enya court asem court ne de to park na me de court se ye ja wale ye so ye nya wale krata mu no ye da so ware ene ye ne mmere hwe so what ase Matias ena se suso no se ye ne ye ma ye panyini nti se Lumba ye wel na wa mama me akosua se wa no de ma ne makura de se do de ma na yire no kore nti ye pere de ena se suso no Lumba wa anye ya boro de akosku ne ma me yense wa buruchiri o betima ye adwuma de ahwe ma so onim de kama betima ye adwuma de ahwe ma me kopem se o ma me be firim nti de ne japade ye mba japade nya hwe e ka japade a e ka studio e bie ma de Lumba wo ho no enka oba enka nton kamu beje ma de adanse ye de rugu wa twen because ye nim se e be sa awo ne biem amana sa be tonyo mo no nti ye nton so what I say e ma ni biti sa omo no e ma ni bebre sa complain am wo kan mi kura mi nya bi wonya bi minya bebre na sanse mi kura nya dai e mai on se abrochire no ho se ankoye krata asem a aya na aware no wuntimi nya krata akora wo de betena kuruni so ene ma ni bi dia advantage ene ma ni bi so aya abahye bone e ma tan ni bi wo ba omo na tu omo mafo wanya yo krata dia se ne mra ntimi chechire no ene fa we say dinani wonu abekọ so what I say enti mema bebre no omo ntimi nka omo asem emma wo enti we de mi ntwane tia wa wo yire ya wo sa bia bra be bodu bia kunu wow na wow yire ya wo sa bra be je de kunkum na wo kum afiri ho ze kunkum ne se on se abrochire nkrata asem no achechire mema nsa gu o machi o ka se bia o mra na de sesa ne yira adwen ma no na obi munja yasumde obi afa ne de na onti ase hwan ne bema gya no abrochire oba gya na abrochire bema na nya japade o mankura no gi so mame o mekunu na on fa krata no enko krema japade no nko ombon bia hey no yo the last word they chat on na me dentia me kan sa na se ya funu boni wo hoi onim se masa on se oba tan bi ehun se oba bi akobi kunu hu a otimi frem se he
menye bi da try enne ma besia na na ma be fo mo de mo kwa abrochire mo maame mo na ababoso na mboso so ene mpaibo so so ti ase na de bia me kasa asem we say ye maame mo aya na me pese me kasa o mo ye fun ba video so ntimi nka na wakan wi menkan yo waka na twe san me se waka die asem bi wa to sebe dina me se mi maame mo no omo a omo ma akodi abrochire mo omo manam no ya na me pese me kasa omo ye fun ba ya video so ntimi nka na wo me se waka wo ene ka se menkan na de makotwe asem na me ka asem sabi ni so kwa wanka na wo ka sabi ni se me kasa video so ntimi nka no menkan ene nye sabi eno ne nye sabi me se na me pese me ka ba ya video so ntimi nka na waka menka so omo ye fun na waka menkan na waka na twe san ene wo nya kan de na twe san san dia na se makasa etie obi mentwe me se ka meka nya video so anka meka ntia video so ntimi nka do na waka de na ade fide nda so si so waka menka do hwe mituwe me ye be ma so ti ase metiase ena me nua ba ne me maame bo mpa ye se obi be ma papa emen ware wo na wasomo nyo ndokore mimi soso no ekofa oba na me kohwe na me maame se adenti na makwa kohwe obi ba ti asem ne ye o wo fa oba na wo hwe ne yi a me maame ne me nua maamo mpene ena odi me blasika dodo ena wo ye me se dodo de na de o hwe me no so de me wo hwe me so ye obi ba ndokore de o hwe me nua ba no wo ye obi ba ndokore ene de me maame eje wato ka ma me maame ena rent ena bibia me na nakura wuye be man na beto na so ene de me maame eje oh you okay with that ba me hwe obi ba de me maame ne me nua maam so mo mpene enti abura na ba yi de aburo ni ba yi ni nya to aso enu ntina me se kanya video so anka se na ne waka ne de waka when de waka menkan so ti ase ka me ya aka so mo ye fun ba menkan wa se wasiensi so oh ka me ya aka ha enti ye besra awofo no se de wo bom pa ye se wo banya kurupa no sa na obi so bom pa ye se no so baba nya kurupa nyina so ye bema to ba bema nya oyere a kuni se wo nya kurupa obi a wa wo 7 bema ba kope ema 5 ema 6 ema no de o ma titi awale ase bema ikofo ba bia no toka akora na oba ne tim se ba no mpo na ehwe bema na odi bla sika na nkumafo afi na enti na me se na me akosu ase wade wanya akuma papa bi tanechi owo mo nkwam wo tanechi so ti ase enti ye besere wo mo a mema mom na abefa mo de mo tu kwan me se bema bi kura timi je na busuafo zo abefa na se say afi o de ko wo mani a dia wo kuma me bi wo abrochimam odi kun odi se busum kunu ha do ye den hwe ti senka me meti hoyi ena me ba abrochiri ena me nua be ma ekene konfo ena dan ya konfo me ma konfo sima me no wo na wo be ko nsuo e wo dan na se na wo ya akwala papa ena me nua di hu adanse e kire me se bla wo ni yire obaya wo si edan ko nso ma edi ne ho dwo ti bra we de wa no so bla una wo Ghana ti se wanya oba ne ho dwo ma me de amati na me be ware wo na me do ko abrochiri na me shira me do ko abrochiri a na wo maame ama maton dan na me nua ne sima me na ansa na me be ware no waton oton de ayere waton diska no nanum waton because abusua ni mu se be me wu a abusua ni mu sa dan ni nti e wo so waton asa we kimi ama be fa maame ne na kwa abrochiri afa se wo no ko asa de ne ko maame ba ya wa so agyi nnuro sa ya me jimi me nkai hwe kai wachi me nkai machi obi aba me de ngaw ni obi domfo obi e kire ni nua be ma e wo producer wo ye konfo e na obebo ne ho ban na ne maame ne tim yi ni firi ho so yi ni firi ho so wona odi we nyina eba na di problem ni nyina eba nti wo firi ho no ma kwan mwada na nka wo ba twika Ghana e konsupa obi be ma be fa ne de na kwa aburuchiri na oba panyiri watimi abọ aboso atime gina so ato ne ma no mo aboso ta o mo ma achi mo di boni no na nanom bi ku mo wan ti se be ma bia be fo ba bi de na kwa aburuchiri o kwa aburuchiri ho ne ma papa o na me se me nya akom na me kom na me kwa aburuchiri a
Ah. Ka be wale buroni. Me na ka me nwa ba Ghana me wale o. Yeah, na was. E di best na so ba bondua. So na me bo bia. Ah, mondua. Oba so abeba ma no. Oh, me kire na kwa be fa so obebo. Acha 40 days or so ba ni. No. Ampo omudi me ma na ni. No credit. Mudi me. Send me director kan no mo fra. In fact. The rate me ho no wo ka che me akoso me we ho. Se mu ya pa. So, ti se me na mesre me ma ni bi so. Se wonya oba na se ni mmra de. Na o ya. So ni mu yi. Bia mfansie no. Enamfo sem me wale a na me ne me yereti a. Enamfo sem nyina me mo wajaye o. Nyanamfo bebere ne se omo ana. E de nsem ba no. Unum sa adamfo kura tumi kan nua be mama na adamfo ba so no te awale ase. O me nua we o ye good o. Se mba so ne nkomo. Afi bon se besra me ye de buruburu afira aduane. Ama na di fe bon so ne na koda. Tira nya ne nyinsa akoba. So, ye woni ma bebere bi wo ho a wo ba de nka wale a wawale. Ukuru no so ne fa adwen. Ene ye bibia. So, ene ma no mesere wo mu. Se o wale a wo tam table enhye wo nsem biem. The timetable show will show nsem biem. Ehye be ma ne nsem. Life wa wo bo no se be ma ne se wo mpe life wo ba kire hwan. Chai. Me na wo se wo ye makeup se ama me. Me se mempe. Jai. Dis also chencha be makeup se na se wo be ma wo fra wo ya kire no. Me na me ni wo hye ama me. Me se wo nan mempe mini. Me pe gon. Wo se chencha na me hye. Hwe unim se be oba mfa be ma da. Adwale akro dwale wan. Onfa be ma da. I don't shut down fan ho ne ho asiesie shut down fan ho. At the moment bon say oba na dwale mienu miensa. Nani ate. Na afi ode na create for prapra na ho anon so bi adi no. Wa moni amre. Bon ho no de nyinsa aba. Ba wo for no mo study wo ba. Akwala abaya bi a won so de bon say be ma bi a ode so onfa oba da o to fi a e ko fi na unwale odidi kura na nam na no ho na o ye ne ho jimi na at the moment ya bon say akwara ya sesa na so akwaka bi ahwe. Ise nani ate. Wo moni ayede akọ ne ho. So, ento no yere te hu so asesa. Na woni bi se bebe bia nka wale oba. O so obodua wona ki. Na woni dua bode. Me obi awale obi awie so san mu dua. Do bodua no de ye den. Bodo dua wo chiche. So odwene ho bo no bi tu ase bo ne ke no wanka nkire wa. Na nanom ni ni. Ofa wachi a. Na nanom ni obo popo ne bi se de busu ni mpokura bopo. Wo busu ni ntima fo anko aburuchire. Na be fo wakọ aburuchire. Na de onu busu afo na aka bom. Dimi so bi wale me so me bodua wona ji so so fa me cha. Be ma no. Be o ho kwan so fa na yidachi. Wahu se wahu e be ma wo kwan so ofa ne yidachi na wa be wale me be so me bodua wo wachi me ba oba wo ho kwan se wo wale ba ko woni hu kwan so ofa me ma mienu e be ma so be wa ba ko wa e buruni amamre ya haye de ya ma men de oti wale bebi na Ghana kura na se o check ma na be ma bia benya 77 man ya doso de na ma doso no ya doso 77 no on se Bible ka asem bi na Nyankopon na kan nyame na kan nye Bible o se mere ne be ko na wie ya oba be ka se fo ano to me so keke on se aduru ko se oba be ma wale na sheka wa kula na get pe o de o sheka wa na ma che no nyansa on wetima wale no nyansa sa de on sheka wa na obi dwena jasisi a so nti be sere yenu anu mba okay yen wale wo dum na yen wale sika so what ase Matiase se wo wale be ma hu se wiase mema nyina na watwu so ba akopɛ ne ho ye ofese mema nyina wo wiase watwa board ye wie so na ye mema ne de na ahomtie nti mo ho ahom na wonim se wo ye oba ho na wo kunu fa wachi a bi a na wo ba na wo di wo huni na be ma na kwakofa wo ba bi wo ni ne huni wo hu difference afi bo so abetena se e ma ne nkonko fa de oni ne huni nkonko hu ye wo onko ti fi me ye me e fi ni de onko ti fi onko ti yale me ye me na me to na me je yale o de pu obi na de ma nana o de pu obi na de ma be ma na de o de pu ma so o de pu yin na o de o first of all so anakata mo de so ye njintu on se so ba ka na mamre mu dia be ma wo hu kwa so ware bibire okay oba mamre mu amsese ne mo broni amamre no on se abrofo no o mo ni mre japade o broni betumi ni kura trans wase me de me ko no obi mtie nya wale o mo jawale o mo che bibia pepepe ba Ghana ni o ba ka timi ka che me ase me mpe o hwe ko o dum ni rape kura to so on se abrofo so ade ba ko obi ka timi di trotro so o rape ne ba so ma me na nka se timi ne nsa ko o hye ne ba keto ase se ne kuru na aye ne sa am ya pam be me ya ma be ma ibia wewo ya na nim se kama o ya kama o eni obedi
So enti ye be sere ye nuanom no emema na ntimi ka se emema nyina perfect emema ni bi wo ho a omo ya ade a enye de na nso ye be sere ye nuanom ma nti se wa wo de hwenyame anim na be ma ye woni na gya awale a waje ne nyema nyina free ni nsa a wo su a waye tantantan nti se wo kra no hu se woni be ma wo ya tena da sen wakoma ye wo sen na ho ye wo ena woni se be ma bia ne na tena da bia hu na wo ba no ye mhyew be ma so ba no na tena gya ada hu se wonam ho a wo ye mhyew woni bo so ye mhyew so nti kire se woni na owo bibiye ti e be sere woni ne dosu woni ni pa ye ni nwa bone won twi nti na se wo ye ba be ma esisi be boni dua e de be nya no mate sa na ba so osisi be ma na ba be bo dua o mate ase e je se dua bone se ba ba ke o mate dua boy ye free se ye be pass me na ko parliament ayo nana ana ye na wase me das ada ajare o de mai ne abusuafo ye na mu nyina amase ye na mu nyina amase se majebre na mahwe ye nkomo twetwe aye wo e de mamo ne se comment section ho no ye wo de ya into so beti na che wa me refi subscribers na se mo ya call 100 no ya gina ho sa ache kakra bi ne gu akiri se o man subscribe a to pack asem ne ya jaka won ka to bag asem o me subscribe e beto aso so say next time na na be bia be ka ya fa bibia ma bi why na me say bi mo so ho ye wo bi a ono fa ayi na oboso a onim ade e fe subscribe onim like onim hwe ntemane say ohwe on say na nsen na me see YouTube for no omo fa voice message e me shem say be betuma e voice obetuma nkan conference ma mbeka profo na e be type na yetimi nkan ni aka no tum TikTok omo de bia ba say the Appiah TikTok wetimi record ni on TikTok no YouTube comment section recording kan conference mo mbeka me ma me ba huru abrochire o say na ya me pese me bo aba so o isi hu de me so wahu na me ma kra wo be hu chiro okay je usi aye na mase subscribe to channel no emaye man numbers no increase no correct man ya ma anya ye mabiem yo 2 months ni e ma za yes ya ko strike na wa penyansa say de next 14 ko strike no yes we ko strike we ko strike o de em fan say bosumi we nso no no mo de 200 yo omontumbum kwa yenko 200k na fi no ene e ba sa wo de muduru ho mo mpo so be 3 months na fi enu achi no mo sa de 300 so ta se ye pese ye bubu ablofo no jasport ene me fa akwanya we aka akire YouTube for he me video na ya no mo poso no o video ya mo poso o mo poso me video so ma hu se o mo di machi ya me mo aboka so mo poso video so mo nim no mo poso me na me kire ma bodu ya o na de okay na o yo so mo te de o mbete ene na kana brofo ni anko brofo ka to kan ameke bibi ma ngo awusi aye na wase ene ka ya nsare ne brofo ka meti o na me ketre ma na asemo o se eno na ma asantefo ye intelligent no santini a wan ko school o ka obeti na ne ketre ma odani aka bi no ene na ya asemo no Entumu ka asantefo anti brofo na professor se no na won di ma ye awusi aye na munyina wase ne ya famusi ha se therefore ye be sen ye de hia ade nti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade